Asentamo ena ebeto dwa ese sojafo bi akoto ahye nkrofo bi so ewowa na wonsem nyina ne so ba akofo na yera enti no osusu se nkotam ho ba bi a ayera ne de na wonom a wowo ho nom na bebo won chen eno enam so ema wobo nkrofo bi ano a wobru wonom pa ya na enye asem ketwa enti ebinum hu ye na wo frɛ ya policefo ena enam so ma Upper West Regional Coordinator Openi Awuni aso ete ye enti wono so antena so obanan koye na okoye no kohunu ye ese ekosopa ye no obisa sojafo ni bi se ede na esie de na aba enti amamu amanfo eseye nanso wanfi ena enam so ema ono so ye se na ewo twa na wo de aye evidence evi se waye pani yi de wontimi ntena sesa ma bibi enkobone ena enam so mo a wono so ye de kofolofole no na ni nyina ekire no eye Chief of Army Staff Openi Thomas Opon Prempe edi dwantoa chopa kese pa akoma wa na Fuseni Seidu a wotoso enan wode akotoa no eso wosre no wopanechew asumdwe ene bakoye a eda asojafo no ene wonma wo sampotemo no entem no wontimi enhwe entenase ema ne ensei esane sojafo binti enu nti wobepe ahwe wobebo homoden se de tie bia no na wonum a wodi sanya mena nsemi wahwehwemu a akozise wonsa ebeka wonum na afen so asotwe bia a eda won adwuma no ho a eye mmara bata won adwuma no ho wobetimi ede ama wonum ama won so ehu se de awoye no wanye ne ede kire se nkrofoko a wobo wonum anase nipa dodo a wobo wonum no ebi mo prepra pa yiye ebi no akogu ayaresabia omenya won ho de wahwe wonum ama won ho atom nso no nipa baako bi de wono de woda so ewo ho ma ya transfer no ede na akọ eye wa hospital na wono no wapra ewo ne namu yemfa ne se ne nan do mpeni bi abu eno nti ono ne de na ano akoye de mo ya de pa yiye nanso nipa mienu bi a woka no ho ne de won de yahwe wonum ema wo ho atom yeyi wo abefi nanso ni nyina mu no eye Openi a woye eye Chief of Army Staff Ora Thomas entimi antana ne naso evise esefata obi nim wochena asem enti se koba ne se won ma wo mpotemu ho no mususu wo mbutimi kofu because entimi ma ne se wo fu na yera keke enti na wo bu obi na se ekoba ne se nipa wo fa phone kra no woni ho no mu anase won ma wo bu wo no mu kra no de fa phone no emfra wo mu a na chese won mu aye adwumahunu obi akọwe ni obi se aponkyere ni akọwe ni makuma obi ti hu fifre ekoba ne sana akoye se obi akofa ade na enye wono no wofa aye nso ni aba bebo ne di ahye ma bra nipa wofa aye kra no wetu anan kra adwane akope ne baabi ahye enti ewo ehia ese Openi Thomas ebetimi akompanifo enim no akopa wono mo che se ne be asumdwe ebe ye adwuma de kire se wo manfo efato wo ho so se wontimi ntenase ema sojafo na mmeni nyamna sem star ewon potem ho ane na ekoba ne se wonum so beti agina na afei woni asojafo ne de afei so na ekoba ne sanso so anya de asumdwe bi ebetimi aba ebisese bibi eye sojani ba akobi kra sese ya na eye oman no mu na asem ato na afei akoba ne asojafo ne nyina so ebeto wom no ho egu kro ni mu anase potem ho no mu a entimi nkofa asumdwe mba ntina ehu hia ese wode chawpa ebekwa akomo wo hene na na prekope na afei wetimi afre ne manfo no no so de to won manim na de asumdwa aba na so ni nyina mu no eye Openi Thomas ekiremu a wobebo wo homoden ese wobehwe nkrofo a wonum a wo hye soja atade no na wotimi ebedi nyame na asem ne so wo ye soja fo ankasa anampo so wo fi baabi no ahyeda bedi sa nipa bonesem ni nyina no wobebo wo homoden ese wonsa ebeka wonum na afei emra kwa so de esefata asotwe wo se wode ma wonum no nso no wode ama wo ama asumdwe ene pepepe ye etimi aba na fe ye fi honomo a ye nua bema ye kaka ni wi nsensemi de kofa ba ye sesei aye dedwa yate ese Vice President Bawumia eni Chief Imam akosra no nabusuafo enye wono nko a afoforo bi nso eka ho a sika wa donate nyina enye sika keto a 20,000 ho ne de ehia me pa 20,000 no aya ade so wetimi adonate 20,000 na emom no mi bisa se enti e betana sesa ama ade agija bibi asai ansa na ya asai sika na se yakogina ho ama sika no na yenhwehwe enimu ana se yeden
ensem bebre Ghana fo me hu so obi kura comment waze ze hwehwe animu se mahama mpo etimi kɔ hɔ no kokostra ebusuafo no na emom no nyina mu no meka ne se ye mpanimfo no mo duebo de kire se mo betena ho ama bibia asɛe na afa ye pagya sika pudo ne de akwakoye menka se sra wokosra ebusua na woye kire kakra yi se ye edema won mo na se woso won mo asene ene sa sika 20,000 no eye ni papemu a de kire se ofieti na ato no se ne enu abem waye be meidie kaka ye be me no wo ebusua wo mmai nko ade se wono na nebusua edan no na wodididie dia na che se ade na ahwe won mo pa eyi nti se mpenifo ana as vice president etimi koma sika bi sei de ma ebusua enka enye bone nanso ehu behia esa abre nyina ye ntwen ema bone si di kire se sika yi sika pudo entimi mma ye nua be ma ne nsanso mma nkwam biem ebusua nya ahwere ne de wahwere kura enso ehu behia esenke ye wosika bi sei ya ye de beye bibi pa ne entena sema ade ensai ne emfa nkoso ano eno no emoa enya eno na ehia saa 20,000 ye betimi de aye adwuma ye betimi de start bibi ama mabu no so enya adwuma ye nanso ne nyina mu no akoye se saa asem yi no akoforo ni pekuo bebre MCE owo municipal chief executive wo ho no mu no wono so ehu aka adwamu de kire se wode ne ho aka nwura nanso ya papa nana adodanko Akufo-Addo omampani be ma brane be ma gramo ahofadua wo se wo yi no afi ade so chese wo tu na ade so wo yi ne to akonwa wo hwan ne to akonwa MC municipal chief executive MC owo adwira ho no mo Seche Dumase Salisu your friend is Salisu Bamba sise no ye yi ne to akonwa ye hwan ne to akonwa sise ne debe ne ye de ama Ashanti regional minister se wono na wonkitamu kosi se wo beyi wo bi a wo beba abedi na ade na so wo beba besi nanan no wahwe atoto enyem nyina na samre ya ye kase yi de ora Salisu no woni edwira ho no mu ba bia se ne enyam esikukọ nsam no sikọ ye no wode ne ho akanwura na we kura waye no dwane we dwane kura no wasai na asem de kire se na akoye se de kokọ so no onim ho bi because ensam ne kokọ so ni mu no wono mu ana wo empotam ho ni bi kasa wo kire se wono Salisu no si wo betena so se municipal chief executive no brabo ne nko a na wo bo ene anu asoma wo kina no asoma ne ebro amanfo etuturazam saa ene oguso awoye enu nti so wono nkasa de ne ho aka nwura ese de ekokoso nti wontena krom ho no no wonhwe ntoto niama senia wo mampani etime yi nipekuo bi ese wonhwehwe nsem ni mu no enka hu behia so obewo ho na wono soso de ne tibua ana ase na dwen aka wono ho na nka wewura nsem ni mu apɛ wono a woye nipa bonesem ye chi kwan ni achi wono mu nyina nanso wanya ne saa wode ne ho aka nwura a wadwane nti so wadwane dia ene na automatically no wono soso ne ho ebon ensem ni mu na afei ni awomanfo bi ekekaye ese wote so no wonya ade pepe bia nipa bonesem etutrasem ena wodire na kyesa akoye se eye nokre ebise ntisa enka wunwane wunnim ho hwe anase wonsa ennim bi wonsoma obi anase bia wonya wadwen se woye ho boni bia enka wo betena se na senia ehu akoba asema na asa kohia ese ye pe wo manfo akiri kwan ne ehu wono ma wodi sanya mena asema acheche wono mo na ka ye easy no wunwane wode wadwen ebeboa na afi ya ache wono mo enti na ensem a ewo ho no ne se ye nua be ma municipal chief executive edema adwura Seche Dumase Ashanti region efa ye nua be ma kaka ni wu a wo ye no ho wode ne ho akenwura na so ni nyina mu no omampani na adodanko Akufo-Addo etu anamo ye hwehwe mu ni nyina akikura no wayi no ade so e de so no kura wadwane no wetu ne ho ade so kura dada enti sese ni dibia no ye de ato ho no mu sese Ashanti regional minister na ehwe ni dibia no so sese kosise wo benya wo bi fufura wo be ba be municipal chief executive ewo adwura Seche Dumase ho no mu ensami na mede ebesom ewo Attention TV so muni aba ma meda ko a ene so ma ba besom meda ma se ema mo ne hwe na so ni nyina mu kai se na message screen ni no wo be frɛ na wo fra ye no edidwa se de se na efata